93 11 0245 97 93 11 eno eye Reverend Akyem Nkansah the number Nkansah o friend no paw o friend na wiao o friend na dwo anadwo da suom kra na person ne papa bompire ye papa wa ye krado se o no be boss empire no se bibi na kire wadwen waso da ye bi da odwen bi da wo so enema nkoye na person ne papa di koma 0245 97 93 11 ofra ye papa beto ne boase e de bible no e de acheche onema ye ene nema enye tie papa number no o studio a mo obi amfre no yesre mo o studio a ye mpese obi abefre papa o free studio apɛ obetima first na man afa ma me nko studio bi na me ni abedwafo a ne ya ba bedi dwumadi yi eni nkomo kakra abedwafo ne enuanom Christ asu ni nka mienu ni a yeja daddy enka wonso daddy se bibia bokɔ de Nyankopɔn adom daddy so me da asipa o se me board down no eja wa family I would say to me say the eja what dom ni bia kam ya so na ma you boy din no you dress ni pa opoku boba opoku kuna 93.3 proud to say ya dia ma be boy 93.3 FM say ya no nam what a music wama ya so sebi so yatimi asibi afata no you dress ni pa ni hu say ya dia ho abebo baby pa king of grace ya da ma se pa so ya da nyame ase Mami kwa ne jame ma me ba do hoto nyame so a ne ma wo ye bi no se mi tie radio no na mi tie oboba mi tie freakers ene mo a mo ba solo king of grace and me ni age na me hwe sports no so se de wa kwedale mo a me tie wono mo na me say where you are be o lady cause you no ball no there so they always say May 9th ni see me fi May 9th a eni pe wu Accra Stadium me say board dey me near okay but more ya there mama ahinkan FM are very great daddy eno me see dress ni eno e buy me bro no so me ba don see obekan ye ho ono so aben eno me see that me see tu ani enipa afi kwa na age yensem ye dwana ma ida fe na fe age ni nsem echire se yeda ma se ye bo adwuma so maso yemu ye se enhira nyame de maye no mo so de obema mo achen yeda se obema mo achen ye ma yenu abema no so akwaba eja ye mo akwaba bi yes ye mo akwaba sebi afida wudem ye mo akwaba meje wo so sebi bia bokɔ de Yakopɔ ado me bia bokɔ na so anɔpɛ so Yakopɔ ma ho ayefe ayerade yesu de wo do ho bɔ na wa bɔ kakra je wa ho fa ani wa ho fa no no abo ye ni ho bɔ king of grace ho ya na ma ye ni jikekekeke aha daddy ene ye twa fa he ma me na ye nua evangelist na da Kofi Amoako me na na se yes medie we ya ye di anɔpɛ no asɔre no no da no oh okay adwuma no ono da no na o ye driver ni titore bia na adwuma no de ne nam enti aya me bomo de ne se oni ho a me ba be hyimu kena enti no ye nche bia no me serious ya me ye isipe ono se ono nso be wurem sa gonyame we hira sore no se pakafo bebre go chiri enti go via kwaba anope ye da nyame ase ye chia etiefo nyina opoku se me wie dwumadi na de china me nam a I feel very proud cause e bad eni pe be hia me wow papa ye tio sofu ye tio efinganze ye tio me din no do se da ye tio ni nyina me jiwe urade se Yakopɔ hira wasa enti ya da o masese obi o ha bia nke e ba so ni bukura be fu no yin radio afio eso obi a na so ba be ye fu obi a ope wasemu no wuti se won so ne pa wo mu enti no esese otio anope yi no ye da Nyankopɔn ase se wa ma yakwanya anope so se ye mfa na asem emre ahenkan etiefo ene ba bia radio yi ano ekopem last week no na ye can nyame asem say what is going on at our age ye breso die na ekoso nti ye can Ezekiel ho asem ema Ezekiel yehu bra obenya kwanya bedi Israel so no niema oyeye aforibuchi a na dikanfo a building nyina no obetututugui na otututugui no awrade be hira no na ni hira ni mu no obenya otae ema Assyria oman ana ene ne hene Sanaharib
etu ne so sase obeji ni nhyira no na ode ahunhuna emedu baabi no na Ezekiel oyaya abofra ewo Asiria ahenim na so akire no okai ni Nyankopɔn na ode nasem koda Awurade ene odifo Isaiah na eno achi no Awurade bam ema obedi nkunim kese eji oman no free Asiria ahensem na Asiria ahenenso isa adwene bone ena ode to Israel mind no ono nso no ono anema e de sekan ewo no ena owi na anope me to aso free ho kakra na ya babem anope de ne say breaking the evil altars. Wow. Breaking the evil altars. Wow. Yembubu aforibuchia no. Yembubu aforibuchia biara eye bone de no. Yemundungu. Na je say de wo kan na je say aforibuchia no. Ye wo bone de wo ho ne wo papa de. Ye wo papa de wo ho. Okay. Anope be hu bone de no. Ne hu papa de no. Okay. Into any evil altar no. Them that altars must be break. I was see bubu. Ni jai. Ni follow the good altars no. Okay. Ne urade nu onyam e ba yeso. Obogu nim se Ghana for egitum se Ghana ye Onyankopon man dia. Ene ye momon tiase no be se oman ye nyame man no niema bi wo oman ne ya nyame mbe. Aforibu tie bi wo a yesisi a Awurade mbe. Nti obi aka se mo wo radio issue a osofo ye usu ansa ene de ba Joy FM na oye anopa program ti se de ye no na obi fra o se kase oman kronkro Ghana ene obi a efra oka oman kronkro Ghana na se ka oman kronkro Ghana de a ene ne Nyankopon so hwese ene ma papa ene ye beye na odi ni sira abisira ye ti after that Ezekiel no ne ba ebedi na de Bible said the bani be di ade no wadi mfie dumienu 12 years no sha na ni din di Manase Bible said odi Jews Judah and Jerusalem so mfie aduonum 55 years. Yes. Na fi 55 na obedi ye no wan follow ni papa Ezekiel steps na owo na ohun se wo ye no wan follow ena abofrei e de o man no san ko hye aso mu na ni die na oyeye no die na ano ohye ni oyeye no se ene ma papa ni mama ni papa be yeye asori fie ho sro mi wa oyeyi ho Asiria enua obubugu ye abusu ni ma wo jaye nyina no Manase be yeye enfie duonum 55 years na o mai bi aye nyame man nyame yi no nyame ni die akire se wo ye nyame ba nyame ni die achi unless se unye nyame ba enti se wo ye nyame ba nko na se wo ye ade a enya nyame die achi enti wo mi hwe ya bra bomu abra ye be yam fom so no se obi ntwe yen se obi moya so a enya hwekra nyame twe aso obi anka hwe kra wo se niema nya den enko ye ayampa pa ya ma won se wa asore what you say ye obibia but one kasa wo mumne wo brabo no o fili ye wona ma na o yam hyehyew enti obia wo ye nyame ba no nyame edi nrachi enti o man ase o ye o nyame man no nyame ani di akire enti nia ohene Manase ye no Ewurade ko fi yanke kan fi tronum yanke kan fi tronum 2 Kings chapter 21 verse number 2 to 6 aye hwede Manase ye as I say altar biara eya abusumsuro altar ye bredo ye bresu no e wo se ye breki yes but yenko ayen fo mo to so mienu eti aduonu baako nchemu mienu eko wan ti Awurade asem o se na oye Awurade ni so bone se na Manase ye Awurade ni so bone se amanaman a Awurade 213 amanaman ye Awurade 213 Israel no ni mu no achiwade wo no do ye west abanaman ti se Amori for Syria for Philistine for niema oyeti aneman a nyame breki wo no ono Manase na oye nyame ban emamu
akwada ye ni se wo medi hene no ono de obeye westils tie baby awurade de wagina no ota wo mbanifo bodu ja wo no afare bu chia ye bodu ja wo no se ye papa atoaso se nye papa ajai yes praise God hallelujah ye binumu bedi kroso se ahemfo na ye yi ombedi ahemfo he bi oba ofiri nyame mu na eba ndo no oba ose nia nananum aye enye nyina na onye bi se oyenya sa ahemfo ni bi sa awurade bi sira kuro no so obi so ba no be ye nia ma anya odi kuro no kwa yeyim eni ma pa mpiem ade papa bi empie kuro no emrantie enya adwuma nye emabawa eswade soa yenye wo ho ade mpo ebi se etire ne nye se etire ne nya oma omoa edi na chi ne bre enti so be yasofo no amadu good ota obema onachi di fo na bre asare no kura nsira mem ampa bena me ka kire enti so sofo bi wura osofo bi eye nyankoba de sumo na obegya dom na nimu a wode aye nyame a ohwie no megu ni manoso ampa anobe me bompaye say altar na wo build a good altar na wo mane nyansira na so sofo ni gye nyame anim no opra de pa wo mpa nsira kora awurade be sira wo amen praise God hallelujah na me mane ba ko ni ni di nkobodo se papa badwuma fe di kwada e basa awurade ase wo kire me ni nya ba bi kura ma wontra enam se wo be nsira ye di anim no ye sira de pa yes la de body be count amen praise the Lord hallelujah it is amanasi no o say obeya de a tan kura say wo mo aye nyame atamfo no to aso verse 3 de mame verse 3 o say na osisi no sisi sunsun ya naja Hezekiah SSA no ni Hezekiah SSA ni nyina no osisi o say sisi to aso na osisi aforebuchia e ma ba e do bosom ba oye nyame tamfo no obesi aforebuchia ma no na wo ye Assyria enua sede Israel hene Assyria enua na Israel hene ye na wo tutugu ye no ni nyina o sande bae na osore osoro asafo nyina ene osoro asafo ye ka osoro asafo wa ye obeka say ye nyankopon ahon me wo wiem ahon me wo wiem no osore won na osom won na osisi aforebuchia Awurade fie a Awurade ka ho asem se Jerusalem eda me de medin ebeto ho enti aforebuchia nyankopon e ka ho asem se yesi aforebuchia papa no ono nyankopon fie asore fie kesie mienu a David ni ne ba Solomon esi ya adaye bia no Awurade fi soro ema mununkum be se dane ma ema Solomon bomba yese Awurade me da wase so ema mununkum be se efie yi ma na obi a o problem no be fie ha Awurade bomba ye tie no si yesa obi no dwane beto a efie ya Awurade tie no sa asore da ya kese mienu no nia Manase ye ne se okosi aforebuchia mienu asore ni fie aforebuchia wo fie ho hey serious praise the Lord hallelujah si aforebuchia ho na de na no ye wasore fie ho na osisi aforebuchia ema osoro asafo nyina osoro asafo si aforebuchia ma wom Awurade fie abanwa mienu nu so Awurade fie abanwa mienu nya osi bi na oma ne babarima efa ojamu e de bo afode edan mo gofi eno soja eno mo no ane babema ewure jenim no wuri no de ne bo afode ema aforebuchia no na wo ye abayidie ene adebisade do ya abayisam hwe ye ma yim nkrofo ya abayisam wo nyame fie wafo yire abayisam physical no mo yire ba ye bi o ba ti ye hu se abayisam no mo ye no be daddy na me bisa se obi abayisam e wa sore dem a ene da mi se hunhun ni sa sore dem se nyame hohom na se ye adwuma no wa bete nanim eno no ye abayisam wo fie ho ena odi nyankopon di akataso okay enti ayewo se ba bia wo no wo nyame fie but niam a oye ni nyina ya abayisam etene obe so obi kura bo Jesus a obeti Jesus tonsu bi wo ya kana otia ye weti ni so e tonsu bi a wo se tonsu we di efrehe but wa ya se wa body good altar but sa altar no wo de bibi ate
kechiri. Oh, okay. Hallelujah. Amen. And obey those altars must be break. Yes. Praise God. Hallelujah. Danu many Jesus mampani ne na pamfo egu akonfudwuma e wo TV so. Papa me bomba yese obekoso na Ministry of Religions, Chieftaincy and Religion no wo makuram na ensore so ayaya abayisam no begu no. Praise God. Hallelujah. Ebi say one fa onansi for ma ye fa wo man no mu e do mo ma abosom na bredodo a wo man no ye do mo ma abosom no eno me be ma wo man so e de ahokyere beba branch ya wo be ye nyina no emfa. Praise the Lord. Hallelujah. Emfa e do fi afori butia no man ba fa agem no dia na koso O se na o hyehyɛ asamanfrɛfoɔ ne edunsifo Jesus Christ. ma bɔne a ɔyɛ no dɔɔso O se hye asamanfrɛfoɔ ene edunsifo e de bi na na koso no afi ye TV a ye sua de wo so no Na ise dada ne yi. aya samanfrɛfoɔ we betra so a osimiti bi ko mede eduro timi chamuska enti nkwada ye adwuma sua ye so sua nyina won focus akoya se menya 20 million kura e de ko ba bia menya sika Sika gare. medi sika gare Di na etu. enti afi akoda nsua adwuma akola ko school na gire ne se o tu sa na mo obenya sika na o se edunsifo tie wama wo so am ye hebafo no ye hwe papa ewom obi entimi sore se o ye dinsini Ghana nkoa ena yetimi boda euro mi kra me ni FDA fo food and drugs board for problem because advert ye TV so no we ya o se kabro bu bi say this advert we nyina na yaji atum product no ni yaji atum na advert no ni yaji atum say this product has been certified through FDA. But I say this advertisement has been certified. It's advertising on the edge of them, and not anybody, you know. What make you point, Papa? What be argument of It's here, Benham, you must me. Say, Anthony, your third draw, Crawford, the train radio, so now we're radio for you. Mother man, watch it, as we're doing, no be better, and Yajuma. This is the altars. The altars be a was a breaking. Praise God. Hallelujah. Me tell you what red way. Brian Basu say, "Oh dear, Nkansah on my coin. No software I'll bet Hanajo a chancrophone no one more on coin. Many tea. Yes. Praise God. It's a good altar. This boy is building. Yes. It's the red way. One man, baby, you want to make training my bonnet and muscle. And yes, sir, and no may bar. You have your share. That's it. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Enti say ya bodu good altar there. Every year for must be checked. And do we acquire this advertisement has been approved by FDA. Na duro no yata eya adwuma. Kadabi se jade nyina jai. Ka bojabruso yare nyina jai. Because the year they are not teaching hono. It's a bad altar. Uda no be memfa ho ko wanim O se na o ma bone a o ye ne do. no ma body a ye ne do so Awurade ani so. Awurade ani so Huru ne bo. edi huru ne bo Na o de Assyria ahoni a o ye no esi efie no mu. edi odi Assyria honi a ye no odi si nyagobo fie nim Efie a Awurade kan ho asre David. Awurade efie Awurade ka ho asem tire David no obedo tabone wo mu no odi share David ni ba Solomon bo no Ne ba Solomon no. Manase ebedua otabone. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tie ye fie wa no se abese ya mano omo che ye ya ye mbedu good altar. Amen. But the fie okra ye mompaye ho. Ye mompaye ho. Ube fie abonten ba no wa wi say he. Obani mi say wo fa wo kuachi. E bad altar wo build. Da no abofre bi na ne papa suma no koton sabre no. Na akola no ye ba akro num. Ana akola no so num kakra. Ana ne papa no hu say wo wabo. Na okoka no de ba ne ka kire no say anada da bia me nkoto bi mrew. Ah, a kire be djuma. Wa bodo wataboni. A kire de ba na djuma. A kire obada djuma. Enti mi ma num kakra wo babum da bia nyam na mkoto ba.
hallelujah Amen. but dia abogana otesa ya bode no first no odi nyamesuro ne dua yai se wo Sunday school ube hunyame into bode otabi wrai it is akola ne mani fi hu kra obesamba Yes. praise the Lord Hallelujah. hallelujah Amen. enti wo bode ota wo fie ho Yes. na manase dia awurade fie na wodi amba se ne nsa no osisi aforibuchia mienu wom ene o ma ne ba soja e ma ne ba bani fam na akola ne wuye oku ne ba no na oku ne ba ne wiye wode ne ba afore obede otabone na oku ne wiye ya no osi afi anso open samanfrefo wo ma ne ho kire na obekwa akobisa na de praise the Lord Hallelujah. hallelujah Amen. amampanifo ba bedi ade a amukọ akonchene minim Ghana amampanifo ni bi a ekọ akonchene presidentfo prayer camp bi wo bepo no so oda ho be bosome minim Ghana ampanifo bi etu kwan kwa amam kwate kom see you go hwehwe the face of God but we benya akonya ne pe no obede otabone na afi bi ma surround ne ho se ye ne ye osofo ye nkan ya obi aka ntie no ma brother ye ni Ghana sofo bi adabia na ni abre se nyo no na akasa tie o mampani a obi ade a wakanye Yes. no odi atam o mampani nyame ne kura o Yes. nyame na do bai Yes. na so obedo ota papa everybody do be wie asudwiem. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Now what you know, people will follow your steps. Yes. Because you know man penny no Ghana ha abrafo katra say when you get into but okasa say me over my dead body Wow. oba ye no ne agunsa but okatra o man ni nyina say fi na ekọ say o man penny be free amanoni ba airport wo ye ngunsa bi. Praise God. Hallelujah. Na ne breast no ready be sira ye. Amen. Hallelujah. Amen. Na manase de oye de ye awurade ani so bone. Yes. Kofi kan wo ye du sese na ne move. O se dey. Metwa mu 6 o. What am Wo says? serve am kwakọ wie serve. Okay, it is san ye man nyina koso kan serve no na fe u wi afa me ko 1 Kings chapter 13. It means 7 so. Yes. O say na ode Assyria ahoni a oye no esi efie no mu. No de Assyria woni oye nyina na odi si fie dim. Efie a Hey! efie a Erade kan ho. Efie awurade ka ho asem no. Extra David. Extra David no. No say. Efie efie ni Jerusalem na mayi Israel musuaku. ya mayi wo Jerusalem mayi wo musra buzuaku mu no to aso Na me di medin. ena me di ara de abai So da. atoda enti Kofi so obi boni trim ana se obi kase nyame afre no te se ye ho na ye kase ye nyame adwuma at the moment na urade obeji fie ni tum Yes. na urade fi ho ko no o hwe de mo beye Beye. o de ase enti se mo se nyame na mo de na ba God is watching us. Yes. but enye nyame nso dia Se nye nyame so dia ono so hwe ha wo de aso twen baba Yes. hallelujah Amen. tam nti wo de kokakra ko be verse 10 no ma me na fe ye nhwe ekwan be fa so ye be breaki this altars Me go 10 straight and. ko 10 straight And 10 say. 10 is say Na Erade anim o se na Erade nam ne nkoa efifo so e kan say. na urade nam ne nko adi fo so ka se Esa ne say Yuda hene Manase. esa se du da hiri manase aye sa die tradie yi Na waye bone no ya bone asene de Amorifo. asiri de amorifo A odi manim eye nyina. e wo di mi urade anim ye nyina Na ode Ha. abosum huhuo. no de na bosu wuhuo Ama Yuda. ama yutafo Nso aye bone. aye bone Nti. nti Se Erade Israel Nyankopon. se urade Israel nyagobo sie ne tibie O se hwe. se Me de bone me reba me de bone ba Jerusalem. e wo Jerusalem ene ifo ene yuda so A obiara obiara obetie. obete no Na sumienu na somienu ebeye ne cheo yeah and one when you go so your honor disaster see na ni over 100 no mawu Correct. your honor accident see na ni ba bibire wu yenti ase yenti ase because krofo bibire abodo hotes bi afre moja obeti yeso obi di ninu akwaji sikaduro hey sa ota no e de no me na eba e de how na eba e de ahoyera na eba enti nsemo a esisi no
What do you want to say? Bon some yamine mahokwan. Because of mahokwan or tell say, mo free na chi. Oh, no, dia hotre. What togu yeso. No try and say, ye finichi. Hallelujah. Amen. Now why no but draw sa attention na my? No say a D4 no. A D4 no be catch Manase say. Esa say why sa ade boni we no. Me di susu hama. Me di breaki e Syria for ene engrofo atohye amoso no. Momo de no matwim. Anu ye 13. 13 is dey. 13 is say. O say dey. Na metwe Samaria. Na metwe Samaria. Susu huma mu. Ni susu huma no. Ene Ahabu fie. Ene Ahabu fie. Ta homa so mu. Ne ta homa no. Ta homa mu. Aha. Aba Jerusalem so. Me de baba mo so. Metwim mo de no madobro no. Na me pa Jerusalem mu sede. Na me pepa Jerusalem mu. Sede o pepa ayoe. Sede o pepa ayoe mu no sa na me pepam. Na yeso obesem. Obesem. Obeyam no. Wo butu ayowa no. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Edi sede ba bi no bone ba yeso. O man no bone ba yeso a. They are checking. Say, are we following God? The principles of God, no, are we following? And I say, Yanka said, the Nyansa. Medical, Misha said, Mika said, see a titum said, Ghana, your man, Groma, dear, and you need saying. Yes. No, but what you go say, Yanibaba, so go back, 1 Kings chapter 13 now. Now, on money, petty for. I will bet me a cassette, ya bonnet. 1 Kings 13. 1 Kings chapter 13, verse number 3, Bano. No, also he do one year for Yoruba. That's how he or so. And you ma way nyina na a ho no de e radical side. Na radical side you D4 bako ekon so e command warning. Na no he nim say o power sa obetimi ya break sa D4 no. Na so o yes wanya adwuma. Praise the Lord. Hallelujah. No D4 bi o wa e friend no D4 akokora bi. That's how the fuck no or Nisa Yorubuami and a shibum. It did not dream say Odifo never stop Yorubuama or Rubetimia your baby. It was the nada da Odifo no so the Yamaka tell someone and what ye no we jatakuno. Can come me. Na kise ye o pache say we ebia midi boni a Yakobo betima yi obofo bia smart. Nyame ye Odifo kasa. Nyame ye nkwara kasa. Na me yi ni patufo na so to na bi obi afutu no kra yetimi ko chene bo no wo di ase e bia bibia nkoso a media ni bia kan yetimi chene bo no e bia enfa ni say amampanifo yi bi e ya de na nya na koka we yi media for say media wa yi ni bi to krom no ya de no koka na we wona media ni na ye kan ya me de metro fo ababo e bi si wo bible no okay Kofi Nkansah me badu ho. Oh, wait. O say I have from where kind. Yes, chapter 13. Eti du miensa chemu miensa. O say na oma ensenchene danwara say. Na dana Yorubuamo yesade no. Oma ensenchene danwara say. Oma ensenchene danwara say. Ye ne ensenchene. We na ye ensenchene. Say Ewurade aka. Say Ewurade aka. Hwe. Aforibuchi de bebubu. Aforibuchi na mosi na bebubu. Odifo na Ewurade ayi no. E wo yedemu no ofi nyame mu. So nko kan tell Yorubu am say aforibuchi na mosi na bebubu. Abosonso na moso no Ghana ye nyame mai. Ebegu. Because take a renum braso and twanya mamu braso no Ewurade aguwo mu nyina. Ebebubu to aso na enso a ewo mu no na enso a ewo mu na amode ye niema no enso a ewo so no behwie egu enso na ewo mu na eno na amode ye nyankomade no ma hye duhwama abakesi wo no ebehwie egu fam na ohene ti nyankopon nipa no ohene ti nyankopon nipa no a otia mu tia Ewurade aforibuchi a ewo otia mu tia Ewurade aforibuchi no a ewo bete no ewo bete no Yeroboam etene ne nsa Yeroboam tene ne nsa efri Ewurade aforibuchi no so efri Ewurade aforibuchi no so e ka se monche no die na si monche no na ne nsa a otene no onsa otene no so esene ye praise God and obey bia wutie me ni amike awowo o si Akyem Asene no but o ka jo say anu ni tekrema bia be sori etie nyame nkrofo ne bebu nufo yes enti sa odifu no Yoruba train nsa say ye nche no others na amba no ena ne nsa ne ka ho etene chire hey na
tene kyere be antwe ama ne ho bio na wantimi antwe ama odifo ne ho biem praise the Lord hallelujah amen enti wahina ne nsa aka no nsa straight ne nsa sensen no kɔkye no aye bare enti sɛ obi o ma orders a hwɛ yie na so obi ya de pa na ma orders ɛne yɛ ne niema bɔne a unsa na wo tene no there is a punishment awaiting you ɛne odi toto da ɛne dada brabo yi a si yɛmpanifo yɛ sɛ bi yɛde ɔman yɛ mu bi media fo kaka sɛ niema nkɔ yɛ ni si a obehu a o nye de measurements obehu a ne abetata wakwam sɛ no mie we ni ayenkitinkiti akeka bom ne ne ga na beduru si ɛno na ama obi hu papa bɔne a wɔnka ontimi nka wodi ase because me kɔ kan yɛbɛbo me yɛbɛdi matam yɛbɛkye me ada na menyɛ kom enti nkurɔfoɔ bebree wɔ ɔman ho solution nkurɔfoɔ bebree wɔ a nyame asiesie wɔm a wɔwɔ ɔman ho mmuayɛ o ɛnyɛ wɔm a akɔ skul no nko a obi a nkɔ skul o nanso ɔwɔ adwene a ne mantam hɔ ɔde baa ɛbɛtumi ama mantam hɔ yɛ yie bade wɔkɔ kan basa odifoɔ wɔ deɛ na ɔwɔ akokuduro kaa me no ma me amen na ɔwɔ deɛ bɛn akokuduro ɔde ne nkwa to ne nsa yam sɛ Yeroboam I will stop you kumi na ɔse ɔbɛme yɛ akye no na Awurade di n'akyi enti ne nsa sensene ɛyɛ kyerɛ bɛn ne nsa kaa hɔ anɔbɛsi atere nsa bi wɔ bi so a ɔdi no korɛ sɛ ne fie ɔbɛyɛ yie ɛne abɔ abɛɛfoɔ paa sɛ yɛ stop na by the power of Holy Ghost that vested in me I pray that you will be delivered. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Ebia obi no kura ɔka yɛ nti wɔyɛ tamfo wɔ asɔre bi wɔyɛ tamfo akwa wɔ deɛ bɛ dismantle no because na ɔkasa dodo wodu baabi yɛ sɛ obi ɔpɛ kasa na ayɛ bisɛm yie na obi a ɔpɛ kasa no kura ne kura no ɔpɛ kasa dodo deɛ tan ne fi soro ne yɛde aba fam ne yɛ apɔtire ne sɛ this person is a bad person watch him ma mo ne ne mmɔ ne yɛbusa sɛ wayɛ dɛn a yɛnya baako kora nka na yɛ bosiri mu ka ɔnya mu nya no ade wonim akoa me ɔnyɛ nipa papa nanso na bia nyame ɛwɔ den na ɔde aba nipa no so sɛ ɔpɛ sɛ nipa nya fa ahodie anapa wo tie mi a ɔno kora ka na ɔde ahyɛ amena mu no Awurade bɛbusa wo sɛ yɛ nyame tumi na Awurade ɔde ama me a anka mentimi mmie king of grace asɔre da na so poku ba asɔre hɔ oba what altar are we building? We are building a good altar for the generation to come. ɛno ne yɛ building nyame asɛm ne yɛbɛma nipa ni aba no ho so ɛnyɛ wɔyere ɛnyɛ nsuo ɛnyɛ incense. We are building the word of God that created the heaven and earth. ɛno ne yɛsi praise the Lord. Hallelujah. It was say ɔhene ne tene ne nsa ɛwɔ aberanteɛ so na ne nsa kae na ne nsa ka wieɛ no kofi kɔ w'anim kakra ma me na yɛntra ntam ne nsa ka wieɛ no na odiifo akɔkorɛ no a ɔte kuro mu hɔ no a he's connived with Jeroboam no na ɔhɔ 5 no ɔsɛ na afɔrebukyia no bubu yi na ɛnso no efiri afɔrebukyia na ɛnso no ɔde yɛ Nyankopɔn ade na hwie gu sɛdeɛ Awurade nsɛnkyerɛnne a Nyankopɔn nipa no asɛm kaeɛ no ɛna ɔhene ɛsrɛ Nyankopɔn nipa no sɛ afei pa Awurade wunya kyɛw ma me na srɛ ma me na ka kyerɛ no sɛ na ka kyerɛ ɔse na mpacho na me nsa nsane mmra na me nsa na aka no embra nsa mmra me ho na Nyankopɔn nipa no ɛpa Awurade kyɛw na Nyankopɔn nipa no pa Awurade kyɛw na ɔhene nsa no ɛsane na ɔhene nsa no sane ba ne ho na ɛyɛ kane no ɛna ɔhene ka kyerɛ ne sɛ Nyankopɔn nipa no sɛ wo ne me nkɔ fie yɛnkɔ fie na kɔdwodwo wo ho na yɛkɔdwodwo ho kɔfitie wɔn sɛ nyame na humɔborɔ dɔɔso ɔhene nsa kae a ɔsrɛ odiifoɔ no ɔbɔ mpayɛ ma na ne nsa ne kɔe na ɔbɔ mpayɛ ma no wie no na ɔhene ka kyerɛ sɛ yɛnkɔ fie na wadeɛ na wayɛ deɛ ɛhu na kɔdidi na menkyɛ wadeɛ Ghana asɔfoɔ ntie enti politics ba a na obi apɛ sɛ ɔkɔyɛ bi ɛno nti na nokorɛ ka yɛ den no
ɔhen no mpa yɛ ɔbɔma ɔhen no wɔn expect anything odifo no sɛ bibia na ɔde de awurade soma no no ɔyɛ ɛnɛ vie tinti Ghana asɔfoɔ nyinaa tɛ amanyɔfoɔ akyi sɛdeɛ ɛbɔ afɔre ɔbɛbɔ afɔre wɔ asɔw dɛm ama yɛn so omi nyinaa kɔtɛ akyiri na ɔma ntɛm tutu a onyame sɔfoɔ a yɛde asɛmpa no hyɛ wano bɛda aka wontimi nka na asɔfoɔ bi nso wɔ Ghana ɔma yɛ contractors na ɔmobɔ mpa yɛ ma mpanimfoɔ enti owie a na ɔexpected deɛ ɔbɛnya da na ɔdiifoɔ bi de snap ɛkɔ nsuo ho sɛ ɔkɔkasa tia ma mpani ɛfiri sɛ ɔyɛ campaign ɔbɔ mpa yɛ ma no woyɛ odiifoɔ bɔne odiifoɔ de filipini ɔmampani baayɛ no ɔnhwɛ no woyɛ odiifoɔ bɔne ayɛ snap nti afei de ɔde snap akɔ nsuo ho ne ɔradio so ntimi mpɛ sɛ bɛbobɔ din wonyɛ diifoɔ ɛfi sɛ toa so ma me nakɔdwodwo wo ho na wone me nkɔ fie na mɛkyɛ wadeɛ 8 no adekyɛ ɛna ama yɛ bɛde bad authors afei yɛkɔ 8 no 8 no oyɛ wɔ asɔre a ɔma ɛkyɛ deɛ no ɔmo ne yɛnim sɛ ɔmo yɛ nipa papa adade meyɛ sɛ mebisa adekyɛ wokyɛ sɛ sɛ womɛ nipa hu sɛ bi a dabi o ɔbɔgu megyina ha sesie no ɛnneɛma ama yɛ ivi koraa na ne yɛ nsuo yi so ɛyɛ ɔde sɛ ɛmframa paa yɛ nneɛma meyɛ ma nkurɔfoɔ yɛ bebree ba wote sɛ baabɔnten radio ni bi frɛ me but ade na asɔfoɔ no sɛ bibisi a ne yɛbɛkyɛ a yɛkɔfa kamera kofi ka 8 no ɛyɛ tam no koraa so kofi nti 8 ne se ɔse dɛn ɛyɛ me ya manwi asɛm yi ɔse dɛn na nyankopɔn nipa no ɛka kyerɛ ɔhene no sɛ wode wo fie fa ɛbɛma me bɛma me mpa mene wo renkɔ da menni w'aduane no nso merennom nsuo na wo nsuo no nso mennom ɛfiri sɛ wɔde awurade asɛm ɛhyɛ me wɔde awurade asɛm yɛdeɛ ɛhyɛ me nsa sɛ ɛnni aduane ɛni ɔhene aduane nanum nsuo wɔ hɔ ɛnsa mfa ɔkwan a wofa so ba no Jesus Christ na ɔfa ɔkwan foforɔ so wansane amfa wama ɔhene nkyɛn bio hallelujah kofi wate nti mi yɛkɔbɔ mpa yɛ ma obi na ɛyɛ yie ma no a ɔno amfi nipa mu bɛɛ biribi but ma yɛnni n'akyi sɛ mena mebɔ mpa yɛ ma no ho tɔɔ ɛnso ama me hwee ɛna wohu sɛ wei nso no deɛ kɔyɛɛ no na odiifoɔ no nhyɛ da nwie da adwuma no nyinaa wɔ hene ho nwie yo dabi owie ɔhene sɛ yɛnkɔ fie yɛnkɔ brabo no menkɔkyɛ wadeɛ nsɛm bi ɛhu wɔ hɔ nsɛm ɛhu wɔ hɔ a ɔnka biem ɛnti why is the Christian Council ɛna odiifoɔ no sɛ wode wo fie fa mpo bɛma me a where is the leaders of our Christian Council what are they doing what altar are they building yes yɛnkasa nkyerɛ mpanimfoɔ na wowia na wotu asɔ dem na wobɔ ɔhwe na abɔ ɔhwen na ani bi mu nya akwanya ne ɔmampani kɔ breakfast asɛm ahono wɔntimi anka but ɔmo pie yɛ no na ɔmo bobɔ mo hwen ɛde anya atwom no no nti ɛyɛ hu anasɛ ɛdɛn ɛyɛ bribe nneɛma ɔpɛ favor ɛno na kasa bi abɛhwehwɛ anim ɛna ɔpɛ opoku sɛ odiifoɔ no ɔhene ka sɛ yɛnkɔ fie na menkɔkyɛ wadeɛ no sɛ nko di n'akyi kɔɔ yɛ a nko ntumi nka ne kokoɔ ma sɛ papa dabi o bɛtɛ kɛnɛ gana sɔfo yi dia dabi na kofi ma mi wi aka 2 minutes 1 minute na ɔse na ɛnɛ saa nneɛma no kɔ so no na odiifo akɔkora na ɔwɔ kurom hɔ no na ne mma wɔ hɔ ti mma ne tii pɛɛ na ɔse odiifo bi aba kurom ha ɔbɛgye wɔ ne onyam ade a wayɛ Yeroboam no na ɔde kofi anka biom town na so mɛfa ne sɛ momfɛnsi 15 ne yɛmfa 10 minutes okay mede ase ɔse dɛ 11 ne se nso na odiifo akɔkora bi ɛte bɛtɛ nanso na odiifo akɔkora bi wɔ bɛtɛ wɔtena kurom wakyɛ na ne ma mena mewɔ ha mena meyɛ diifoɔ ɛti wo sɛ akɔla bi fifi pa na ne buafu wo sɛ obi sɔre a ɔkura nokora a na ɛyɛ ne ya
di saa odiifo akokora inu okurom ho na ne ma o se na ne ma koka kyerɛ sɛ ka no eniye a nyankopɔn nyankopɔn nipa na ɔbɛyɛ no better da no ɔyɛ ɔbɛtɛ saa da no ensɛm a ɔka ɛhɛ toa so ɛ na ɔkɔka kyerɛ wɔn na wɔn agya no ebisa wɔn na wɔn papa bisa ne sɛ ɔkwan bɛɛ so na ɛna ɔfae ɛyɛ fa na ɔdwane firi na ne ma yɛrɛ bu anim kɔɛ na ne ma no ɔsɛ na ne ma no hunu ɔkwan no a Onyankopɔn na ne ma no hunu baabi kɔ ɔtetɛ odiifoɔ no baabi a ɔbɛfɛ nyinaa ofiri Yuda baeɛ no ɛfa so na ɔyɛ dɛ ɔsɛ na ɔka kyerɛ ne ma sɛ monhyehyɛ afurumu ma me na ɔhyehyɛ afurumu ma no na ɔtena so na osimu tin Nyankopɔn kofi ayɛ fɛ si wa mawie ɛna ɔdi mirika sɛ yɛkɔhwehwɛ Nyankopɔn nipa no ɔsɛ Bible no ka sɛ Nyankopɔn nipa ɛna wɔsɔfrɛ no odiifo akɔkora kyɛ sɛ wɔyɛ adwuma no akyɛ ɔdɔ atwa de business ɛsɛ afa sɛ ɔdɔ atwa de business kakrakra wɔyɛ akyɛ masa ɛnyɛ ba a woba yɛ akyɛ asɛm ɛyɛ nyame nsɛ wɔ wo so ɛna de bɛpagya wo nti akɔkorɔ odiifo akɔkorɔ ne Yeroboam na ti kurom hɔ dadaada nti nsɛmfo a wodi nya ɔnka because yɛyɛ a yɛde nam ne bi brɛ no kyɛ nadeɛ na ɔtee sɛ saa Nyankopɔn nipa no bɛyɛ saa nsa ahowadeɛ no na ɔsɛ ɔbɛku no na ɔkɔɔyɛ na akoa ne te dua odum bi ase a ɔte hɔ ɛna odiifo akɔkorɔ ne ka kyerɛ no sɛ bɛsɛ me yɛnkɔ fie na yɛnkɔ didi ɛna ɔsɛ me Nyankopɔn ansoma me saa enti me nkɔ na ɔde naadaa ɛka sɛ ɔbɔfoɔ bi tienie ɔbɔfoɔ bi abɛka kyerɛ me sɛ me mɛfa nkɔ fie enti na odiifoɔ no nim sɛ ɛyɛ Nyankopɔn na akasa interrogation hɔ ɛno nti na ɔsɛ yɛmmɔ mpa yɛ da yɛ mmerɛ na kasa koro bi ka kyerɛ wo a na bi ɔde brɛ wase ba wonni asom a wonte nti ɔka kyerɛ odiifoɔ no na odiifoɔ no sɛ ne nyame na akasa na odii n'akyi na ɔkɔdu fie na ɔde aduane bɛsisii n'anim ɛna odiifoɔ no sɛ menni ɛna ɔsɛ o sɛ meka kyerɛ wo sɛ nyame na akasa kyerɛ me na odiifoɔ yi nyame diifoɔ yi ɔhwɛ anim na aduane susɔ sɛ nyame na afrɛ wo deɛ a twɛ ne ne kɔduru awie yɛfi sɛ frɛ no ebi mu wɔ haw ɔfrɛ bi mu wɔ atete ɔfrɛ kura bi mu wɔ animguaseɛ ebi wɔ pa na yɛ flash o bi wɔ na yɛ flash so ɔsɛ yɛ call ɔfrɛ no hey nyame na afrɛ wo a wonya ho tɔtrɔtɔ ɔfrɛ no hɛ ɔsɔfo bi hyɛ Western region hɔ nansɛn ɔsɔfo ɛyɛ papa ntimɛbɔ ne bi ɔsɔfo Eastwood Anaba ɔyɛ me mentor ɔsoma na ɔte sɛ adwuma asɔfo no yɛ wɔ Western region kura bi ase no ɛnyɛ bi na wɔn ewu nkran yɛ no na ɔsoma ne yɛde kaa tiɛnie yɛde kaa ne nneɛma ɛnkyɛn koraa ɛnsɛ this year ya na mekenkan wɔ social media ɛsɛ yɛmfa nkɔmɔ ɔsɔfoɔ no ne yɛde nneɛma no du hɔ no ɔsɔfo Eastwood Anaba nso ɔyɛ sɔfo papa yɛde nneɛma no du wɔnyɛ baabulu mu de yɛakyerɛ Ghana deɛ na meka kyerɛ no yɛde duru hɔ na papa no hwɛ papa no kɔ ɛsɛ adwuma ɔyɛ no ba oni kaa ɔnam fam ɛna ɔhwɛ nkurɔfoɔ no ɔsɛ mama ne ɔsɛ ɔsɔfo Eastwood Anaba ɛna ɛsɛ memfa nneɛma yi mmerɛ o kaa a wode bɛyɛ nyame dwuma papa no hwɛ saa na ɔsɛ daabi I don't need car mebere nso sɛ metena kaa nti momfa kaa ne nkɔ ɛnyɛ story o yes asɛm a yɛsi wɔ Ghana ha momfa kaa ne nkɔ ne yɛde kaa ne kɔɔ but papa no fi n'akoma mu de ɔde kɔɔ o kofi ase yɛ me yɛ ni da hɔ yes praise God hallelujah ti odiifo yɛ ama n'ani ana hɔ ɛna odidi wie yɛ no ɛna ɔhene no hyehyɛ afurum sɛ ɔmfa kwan wɔ esu nkɔ sɛ kwan na ɔkɔ no ɛyɛ nyata nko ara na ɔkwan no so to odiifoɔ no ɛkwan mu na gyata to hyɛ no so na okuu no Jesus odiifoɔ na wakɔ yɛ nsɛnkyɛnmɔ Yeroboam no nea nyame ka kyerɛ no wantie ɛma kwan mu no ɛyɛ wo a mo a motie mu nkenkan Bible ya confuse no ne okuu no ɛwɔ kwan mu na gyata no nso anwe no gyata ne gyina ne ho na afurum no gyina ne ho obi a obɛtwa kwan mu obiara sɛ yɛko obi ato kwan anim na ɔhene ne tee na ɔhyehyɛ ɛneɛm na furum ɛne nipa kɔɛ no na gyata no gyina odiifoɔ nyame nipa no ho ɛna na furum no nso gyina ho na ɔfaa no ɛde ne baa ne kurom ɛna obɛsie no na ɔhyɛ sɛ ada a obɛwu no yɛmfa ne nom bɛnto odiifoɔ no nkyɛn
ne na agenda no setting abem anopai that breaking the evil altars. Yes. Aforibuchi a enye no baye de no breaki ne breaki a enyame anu nyame de nyame hira. Amen. E wona ba Yesu name. Amen. Abusiafo onso betimi aba 0554 820 910 0554 820 910 0201 944 485 onso betimi aba question bi on ti ase o wasem bi se bi so bi se papa dadwin bi da so o how bi wom obetimi aba na so aba 0554 820 910 0554 820 910 0201 944 485 onso betimi aba na assembly how bia no onso waba beka we king of grace asoli we ewo asene oda wunya du asene a bia museye no wona eho na chese oba na woni abesom onkwa asole o chese how bi o pese ushia ye papa 101 o pese umiti ye papa na wodi how etu nanim na ono so timi boa wa onso betimi aba kwasi da bia ye som saa so na ukwa da bia so ye bompaye yini ano efia da bia so ye bompaye obetimi aba na obe bompaye na onso watimi enyema bia how bia no wankasa wa breaking ti ota boni biala e was obi aba daddy obi aba ntifa no. Hello. Went me anyina so 0554 820 910 0201 944 485 onso betimi aba na fe onso wetimi aba be kire wadwen na onso yetimi akoye ni mu 0554 820 910 0201 944 485 onso betimi aba na aba be kire wadwen ahaya henkan 93.3 sene na medi kan e kan no se dadwen bi da so a kwasi da bia yesom ewo asene kwan no so be bia museye no wana ufri fan so na eba odi akache se ubesi wo be asene amuseye no wono unya duru a utu ani a obon se king of grace asole no ewo ho daddy pacho obi aba. Hello. Pacho di ni baby afrefi. Pacho me di de opoku. Pacho me ka se Akyem Asene. Pacho etiu. Nyame nipa. Dubla mo papa mo kan no kure no. Na nyame hira mo. Juma na mo ye no. Mudi no kwa die. Se nyame asoma mo mo be ni awaka. Ya da ma se fa. Eza se ni na bi kwo so a enye. Sanka wo ye nyame nipa so fompa. Naka eba na mamuo. Ahinie a wasa asisu na nke mu no kwa sanka mo adi fo na nyame adi mo yin taze be ba na mbaka no. Obeka mu no kure no. Na so ana no adufude pe. Yo no kura na awe ne se ne twetwe. Onka na enema bone kwa ame omofo aso. Ejino yada mase. Ya bisho. Omo betie, omo tie mu etie mu ntie niye. Sa wo wa abam. Sa wudi hini bi. Ina was. Ya bisho obi so be bana yenso yemfa 0554820910 0201 944 485 onso betimi aba daddy pacho obi aba yenko. Hello. Pacho di ni baby afrefi. Pacho jomo radio no line. Pacho o phone mo ya inti gina be pay why? Me dey. Yetonga. Da. What now can be no correct. All test bi wo ho a yem panifo na asisi. A said you omudi di ankasa henya. Ene say embusiamu krampo no sabi o pani bi wo ho krampo a nka wo krampo a ufrifi o krampo obenya odo dia man. Esa all test bi a wo mo asisi nkino. Which need the piano a crowd you see them. Send your soft no a be there piano bano. Yeah, that's it. And take a 4 line is be brain, you know. That in patch of pick will be aba. We didn't be on free. So, yeah, patch of banwa in theatre, my son's lines no ASN Jammy 0554 820 820 0554 820 910 Zanson 0201 944 485 na chese wonso aba obanwa in theatre sans lines na banisa na e jami e ofia ha 0550 820 910 0201 944 485 now so aba no aba be kire wadwen we asole we king of grace and no be fia ha that in patch obi aba yenko. Hello.
Hello. But you didn't baby a free fee. If you're not going to be a boy, prefer to when she. And council. So for what bet Papa. It's ready for Abana. Almost scan on you. I thought I saw the crown on the scanner. You won't scan by a man push. You take credit. Well, you scan the other way to do it. But what happened? I'm sure why. Amen. I'm sure also. Sa won kwa sole nso a won so betimi aba na woni aba besom kwasia da bia wo de wo ba wo beduru nkwan abefa so obekọ krom de asole no aye krado se beboa mo enti wo wa chichi ne blechere ni a besi wa kemodan wo besi wa kemodan also okọ asene babia amusiye ne wona unya duru apẹ King of Grace yo ye bien tabamu e dia mo obi biala se bi how da no so obi biala brabo ni nkoye obi biala wa ya odi ni nim dia ya na enkoye ne saafo no eni ehiamo wo dia wo se wanom sa wanom a utimi enjan sa nonom ye no tunchi ase bra ye di nyame asem ye di nyame suro ebe cherechew ne ma bi e ma wanka sensa no kra no hu a enya dia wo kombedo biom King of Grace ye ba man omo asabi o ewiase apom omo asabi abusu apom no sa sole we e ba man saafo no ntuba na ya no emesom 0554820910 that impact obi aba oh lines no aya mo fra aya mo nya ntintim man 0554820910 0554820910 0201944845 0201944485 unso betimi aba na wa ba kire wadwen aha eye King of Grace Reverend Akyem Asene one chese edes omo bu adwuma ye that impact obi aba fa hello DJ Fish technicians mo yana mo check your lines no friend e bapa ba opekia na aye 0554820910 0554820910 0201944485 usubetimi aba obi aba yen se we begina so a hello asemo ene the lines no blinky pa ba opekia minimum na tia tum 0554820910 0201944485 unso betimi atra ya na ene de minim de wie maye minim lines no de ba oyin so aba yemfa no da fa we ne hwe hello DJ Fish on check lines ne mama why check ya see ho mama 0554820910 0554820910 0201944485 unso betimi aba na unso betimi akira wadwen minim the lines ne dey bring keep so pick ya na daddy obi aba yemfa we ne hwe Hello. But you didn't baby a free fee. In the evangelist. Kasa free wench. Papa Nyamisha. Unshaunzo. Someone the amma nyamemba no. Eyadis. And then I'm saying yes to wench. When you go came in na be that here. If you go promo. Você wo se me sofo yi me di edura ko she ma mi bi fie a me ku eti se emi bi me ni ma mi ni nya kasa kaka nti obekwa ko tu eduro na firi ho ena na nsa na dro na odi eduro na ko she ho na nyame a yesom ne tia Jesus papa ne ba ehun se odi eduro na she ho nti odi she ho ko ye no na papa le ba no friend papa no mu kutu free ho ade ache obeye nyankom ade betu eduro no age hu sika na letu enti e wo se nyame eti afie se tresem no enye nyankom ade enye behunu we maka we dembo no mu fa tresem no na and I'm quite here. Era say 0554820910 for two more calls na fe ye ne papa enwie na fe yakọ dress kama eno pokuma bran so boa asoro no emden ameko dade yemfa we hello asemo dade asemo ene die lines ne dey bring power course e ba no minim 055482 dade pacho obi aba yensa mfa we hello But you didn't baby a free fee. But be it you.
Papa, that's na me personal number. Ya de betu dwa into de kusua na tie show no. Mebo papa number no de atu dwa na wa frɛ no. Na afi nkomo bia ho bia na ne papa di. Why? 0554-820-910 0554-820-910 na mfanche lines na brinke ba minim de MTN phone Vodafone phone na de o man ukuru de mo a ene de daddy yemfa we obi aba yen hwese we be ba. Hello. Bajo dini baby afrifi. Yes, Samson ka free battery. Samson too. The patrol why are the na me bezo mi kire se na Argentina to say afraid people adosu ewo atati super. Also we collect papa na afraid people ni there mo diane yam tam ai bo yi wo mu free ho na me give it na go anybody pa won so sa won kwa so la won so betimi abasolo King of Grace why ai me nam kwa so kura me ye tie be che ba bia ye wona ne brane ne me so do oba kura ukone de King of Grace aye karu se be hwe won akọ why he said I say yamfa two more course na fe yanko 0554-820-910 0554-820-910 me dia me say ye tunchia obi o baby ofie wanom saa no de sa no onyaya fane be King of Grace o baby ofie ono de wo se wa ya sabi o de wa bone so aba enye yie eno sankrofo bi say na King of Grace ye no betunchia na wo ba ye ma boso me ba kopɛ ye di nyame asɛm betete na mo free sat bia boni ni niam ye ni ane ayesa o ye ba akrodua mu a sabi ye nhia papa nka sabi nyase ye tiafidie su ane ye duru kroma na obia peso behwie bi eti bra ne emfa nyame asɛm ye ho ye me ye wo yere ye me ka se sabi o susu ya so ma me no papa na ye ye hu se o ma me do se dabi ye nye sa ne ma no ho ke ye kura sabi o na nyakopon kura onku ya wiakete ye ba ye di nyame asɛm ene ye be ka kyerɛw na nso watimi atie nyame asɛm no na afi wo so watimi di bi abɔ bra na de bɔbrabɔ na ebe wie nkonimdi de ama yɛmfa two more course na afi yɛnkɔ 0554-820-910 0201-944-485 aha ɛyɛ King of Grace ene no machia na ye kanyame asemi kwasiada bia emra anopa no so abopepepe na Reverend Akyem Asene na pamfo atanase na afi pokumisma dwumadwa na afi acheche nyame asemi no papa no na watimi afa ha ye ma ye se ebia ukoye sei ukoton ya na wayiru bia ba na no ne be mu ayedi obi obeka se wayiru ne menipa ye bia wo boa nyame asem no tina Bible say nhwe na henie ne tene kan ya nhwe na henie ene ne tene ne kan na wodidi ahia ne abeka ho enya wayiru ne be mu ayeye enya nsuo bi ne be mu ayeye enya emoja bi ne be mu ayeye na mom nyame asem no ene be mu ayeye dako na afi me papa en wrapping up na afi de obia no na afi yenko daddy mami nyama me evangelist na just evangelist some from me kakra powerful man kakra wono kana fi Philip powerful man keke di wa me pass solid dem wona wa jero me fele ni keke mi tie tiro ara trosem ne kasa ye fa ni die ma de ni die se no na we se pani so dwale wi insuasa papa asema wa kan de me di bi kan ho ara ko se me ya sa futu afra it because I said what can you ask the point enti we dey nyakopo hira etiefo nyina okay inshallah me dey better ato yo paucha mu amubusa ye papa number no enie fa pen or paper 0 2 4 5 0 2 4 5 9 7 9 3 1 1 0 2 4 5 97 93 11 me pache papa wa ha opia abontia obetimi afene komo bia peso ne papa di no ya papa wa bia na ntaban mu di ato asem bia how se bibi kire wadwen se bibi nkoyie o wada adwen bi amane bi na ato frɛ papa obeto ne bo ase akyerekyerɛw se oba na obehia no one on one ya papa ebeka kyerɛw se phone so ena obeka kyerɛw se bibi na wo hɔ a ne nya na obekyerɛkyerɛw we eye King of Grace we eye asol papa se onipa da sani bia no utimi do ho dwon na afi etimi boa wabrabɔ no wanfa wan dwon na akɔ pray for me for no so dia dachi ebekotia wo so maame a wabɔ ho ka no na osofo bia akaka kyerɛ so no ena eyo beto na enyo o maame ena eyo na mmom nyame asɛm na wanfa nu momu ansho mu no na afi akɔfa ekwanbɔne bi so yɛkɔ na afi nyame adom ene ti wo ba mo amu free bata bi na mo se mo ba sɔre no mo faka mo mesi wo eye Asene amuseye ho wonya si wa Asene amuseye ho pɛ wo de wonya si ya bo se King of Grace
yesi asɔredan no ɛwɔ hɔ asɔredan no yɛnwie yɛ nyame adom menim sɛ ɛnkyafie nkɔ na wie yɛ deɛ na King of Grace yɛnso yɛwie yɛ asɔredan no eti mo amufiri ayɛ bata bi manso akoro so ɛba no momfa ka emesi ɛwɔ Asene amuseye hɔ wonya si wɔ Asene amuseye hɔ pɛ ɛhɔ ana asɔre no wɔ mo amufiri Akyem so aduro ɛyɛ Akyem Asene ɛyɛ Nkwanta ɛyɛ Ofuase ɛyɛ Wanchiba no momfa ka emesi Akemodan usi Akemodan faka ɔsɛ ɔkɔ Asene ubesi wɔ Asene amuseye hɔ wonya duro amuseye hɔ pɛ ɛhɔ ɛna King of Grace no ɔde ɛbra uni sika kora ɔde ɛbra yɛ no tunchia ɔkɔ ne de King of Grace yɛ krado sɛ wonya bedu asɔre dem wɔnkwa na wukɔ fia ɛnya dia sɛ bi ɛbɛhwɛ wo saa no wakɔ yɛbɛma wo TNT na wo de wade akɔ isan sɛ yɛn ɛnyɛ sɛ wuni sika na watena fie yɛn bra oba no wanto collection kro bie no wɔbɛka collection na ɛnyɛ compose sɛ to ɛsɛ sɛ wo me free wakomam enti wuni sika kora de bra yɛ krado sɛ yɛ bi ntaba mu ɛde ama yɛkɔ na DJ Fish daddy wo asɛm bi atwa to na yɛkɔ ko de me da se ma me emfanchia e mo odene eni nkranhye ma me dofo baako enra ikosie no me dofo papa pani eda LB Amoafo 93.3 Bolonyum me chia ne ma ne yere eni abusua ni nyina me ne papa yi adwuma Church of Pentecost Nkwantenum na de me dono se no kanokre no kanokre no nye enya atwum nipa Papa is very punctual. Na ni discipline so there expert. Ti mi sua no pa bra na be won kwanta. Na me hwa so no so there. But na me wo a lot of respect e ma no. If say onye obi o chi asem. Onye obi a oye kataso mu aso. Ti no a Koshoko Park ye ko jam no. Say rade mfa na hie. Minim say djuma pa wa ye no. Heaven alcohol. Afi me chia me ya me deken tachi enu abo ha nso ye kra ne papa me ma ne hyeden na me fa nchia mama sori menjina me prince ane da sante ni mpanimfo ni nyina enne me yere papa bi ba ko pe obapa oboafo Akyem Nkansah eni fi ho nkwara ni nyina na me onhiro bibia ye wonda sene amen abusiafo enche na afi yekọ nyame adoma na Ahenkan FM staff ni amuntie nonsia enya nwumle nonsia ye hyiamu ewo ye boss odi Ahenkan fie ho enti oye Ahenkan FM staff na wutie mi anope ya nwumle nonsia pepepe ye ni aye hyiamu ewo ye boss odi Ahenkan kwa me ye bo afie o isanse abozege Father Dixon obefia ha sa no bia afa no Father Dixon enne Nyankopon di mfie ba kwa kan mfie ho enti ene ye hia wo ho sa so da hotel bi eden kraba se opebema se bi wadi mfie be ye aduo no ekosi aduasa se bi obetimi aye adwuma oye bema nkwa na upadwuma ye wadi mfie be 20 years ekosi 30 years na upadwuma ya fresa number we 0244 16 84 89 0244 16 84 89 ofra empenifo be flow na fun slot mi aba na be adwuma yes adwuma ni so adwuma e wo upon music fresa number no na won so ekope adwuma 0244 16 84 89 ofra sa empenifo na empenifo be fa na afidi obia no ono ID nkomo ya sole so na DJ Fish e de nyompa ajo tata